Yɛmfi hɔ na afei yɛnkɔ ɛyɛ asutife mansi no emu na empanifo wɔ hɔ mecha hafo romu so na Kwame Kuma yɛ abusuapanyin ɛwɔ hɔ wɔkyerɛmu a apomuden si achi ba National Health Insurance Scheme no kame asase enhyada enyina na naso sɛ de wɔsɛ egyina na naso nti wɔhyɛ mpanifo sɛ wɔn nhwɛ na afei nneɛma ahodoɔ de begu akwama ma ɔmanfo kuta card ne bi betu anya yarehwɛ ya wɔnyi wɔn hwɛ no ho bɛhan wɔn no wɔn fangu akwam Opinion wo ahafo mpatem ho baby Nana Kwame Kuma ene Adom News Central for etwetwe nkomo abra mrahye ma Asutifi South Alhaji Collins Dauda ene Asutifi District Health Insurance Scheme for ekabo mu de omanfo bi eto National Health Insurance Scheme so wodi to dwa se National Health Insurance na womo ede womo atoso e wompatem ho womo enya so mfaso enam se mpenifu e wo ho no enkyere niam mu enkyere mu yi ya no afi nyina ya hwe nipa dodo sei afi nyina ya bo mu ho kase nti insurance sika na bi ka ya na bi anka obati ya se ba bi ho a o mu de bia hospital ne ka nti no ze o mu nya sika nkofa sa sika na afa he nti ya wo mu yenhunum ni yenhu se bia afi we de ya hwe nipa masika wo nyina asa ni etua foforo a ya de nsem atudwa ede ma mrahye Alhassan Muhammad nsem ni free the constituents over 4,000. The can start to game, ya come hame, and yes, so abasi and chim, recently near on crime room, Kasee. So far, we have about 4,500 they register. Fina, Yamaya Aduma BP, Roboso, and an impatem, and we are expecting no less than 1,000. Omanfo a womodi omoto NHIS isu bi nsu ne Adom News etwetwe nkomo. No one yet so about me insurance amai. Yet any jepa because they need scabia or who I bet me that for insurance. And I am don't know about so by Yama. Never catch chance in Yamin Shram. On funny flat doom quadum. Near Dana Sepa, yet any fear the bedanas. This is a good room at the bedanas. Na minim krase by number check me and o ya mame a aye kama meni agye ho me de me maame de aba me yere de aba ya ye ni nyina kama tie betia ka kira alaji an se Nyankopon o nhira no